Bible say nimu ni yete ni yekeka ye ho ye yen ade nyinara. Enye Onyankopɔn ni nkwa na ekura yen a ka ne yentumi enhia. Nanso sɛ asɔ n'ani na wahyehyɛ ne pepepe no, yɛpɛsɛ yɛto nsa frɛ no na obedi dwumadi anim. Na yɛbɛwie no na ayɛ nhyira ama yɛn nyinaa. Onyankopɔn asɛm sɛ hwɛ yie ne fɛ a ɛyɛ sɛ enuanom tena faako. Enti mpaeɛ a yɛrebɔ yi yɛbɛsrɛ biakoyɛ. Yɛbɛsrɛ nkabom. Yɛbɛsrɛ nkɔso. Yɛbɛsrɛ Onyankopɔn adom ɛnyɛ kɛse wɔ abusua so. Ɔsɛ yɛn wura mfi nneɛma dadaw no na ɔbɛyɛ ade foforo. Nti nneɛma a esi nyinaa momma yɛn wura mfi. Yɛn gyentum sɛ nnɛ Onyame rehyɛ biribi foforo ase wɔ fidua mu ha. Wonim yɛ adwene aka amen kɛse paa. Onyame nea wayɛ dɔso. Wadum tina ye tiasi. Asida nina ye udi. Jesus. Yebekan yawaye doso. Jesus. Yebebo udi Yehovah dada. Yakuchemni yaban kasi. Oni ahyase ne awieye Nyankopɔn a wonni ahyase na wonni awieye. Onyame a wobɔ soro ne asase ne emu nneɛma nyinara na wobɔ onipa wɔ usu ne wosaso. Wona wakura yɛn fiti afi mfitiase besi nnɛ. Eriko mfihie wotwe ni yɛretwɛn sɛ biribi pa bi besi wɔ fidua mu ha. Na wama wabasa kɛse no so na wanumunyam adaadi. Enne yɛgye tum sɛ ɛno na ahyɛ ase. Ɛno nti yɛda wase. Yɛhyira wo. Yɛhyɛ wanumunyam. Bible sɛ wo mu ne yɛte ne yɛkeka yɛn ho yɛ yɛade nyinara. Ɛnyɛ wo na woka yɛn ho a sɛ ne wasɛm kan sɛ ma Israel nka sɛ nyɛ Awurade na ɔwɔ yɛn afa na nka yɛn nom ka ade po ankye yɛn. Nanso wama efiri ne ebubu ama yɛn kra guan te sɛ anoma. Ama enne yɛhyia wɔ hanom. Yɛbɛdi dwumadi kɛse a ɛbɛyɛ fapem kɛse. Na wanumunyam adaadi wabusua mu na utumi ayɛ adwuma ɛwɔ Jesus Christ din mu. Yɛrehyɛ ase sɛnea wode udin ɛhyɛ biribiara ase no. Yɛde udin rehyɛ ase sɛ wo a woyɛ ahyase ne awieye Nyankopɔn no. Awurade wode yɛn hyɛ ase a fa yɛn wie jojo ɛwɔ Jesus Christ din mu. Yɛbɔ mpae pagya Yesu Kristo mogya no. Obi biara a ɔne yɛn yɛ adwen na ɔwɔ ha na wosusu bɔne etia yɛn de yɛbrɛ nase ɛwɔ Jesus Christ din mu. Obi biara ɔnka yɛn ho no wabɛfra yɛn ntam na ɔbɛtoto nneɛma asɛe nneɛma de. Ɔma yɛn tumi wɔ Jesus Christ din mu sɛ yɛbɔ Jesus Christ din mu akotodwe nyina nkoto. Na tekrama nyina mpɛ mu nka sɛ wo nkoto na woyɛ ewura. Ɛno nti nia ɛmfa yɛn ho ɛnka dwumadi ho no yɛbrɛ nase wɔ Yesu Kristo din mu. Sɛ ahohom a wofiri abusuam wɔnam yim wɔn a wofiri afɔremuka bi so a obi ayɛ no gusu nsa na ɔka nkyitia yɛn yɛbrɛ ne nyina se wɔ Yesu Kristo din. Yɛka sɛ matimpo nyina embrase na wo nkoto wo timpo a wo mabusua usi adwen a wodwen fa yɛn ho ɛyɛ adwen pa ɛnyɛ bɔne adwen. Ɛno nti woyi mpae sɛ wade nyina mu no ensi yɛn yie sɛ na esi yɛn kra yie. Enti yɛade wudin ahyɛ ase ma wo huhum konkro nsa no wɔ yɛn ntam. Ma wadom bra yɛn so hu yɛn mmɔbɔ na Awurade ma yɛn kunumdi ɛwɔ Jesus Christ din mu. Awurade ma ne yɛbɛyɛ wie ni nyina no ɛmfa no munyam hyɛ ɛma wudin kronkron ɛwɔ Jesus Christ din mu.
Amen. Nananum Semun Nima Ninyi Nanum Ejanum Rante Maba Yekeshia Waha Yentia Yeshia Wahanu Uma Embreka Krebi Uma Embreka Krebi Yekan Tayumfo Basebi Ubidu Hape Yebefiase na ya mane inti esese mema papa na American na domni nyina shia na nanom mpom ne ma ushia ya ma papa ya ma nsu ama won papa na fi ye diamanie inti sefia heide na yemu bebri nim aha mu fie se ansrafo na ebai no na wodu okra man gina pere no yu na aha no hima se kiabia ne ba wo fre no bu obo transie Nubu no wo yeme kuaso. No yeme kuaso mwa munim ni yamade. Bebre. Enti asrafo osha eku abiesa. Obie di oman anase eye ohime a esi ho. Na oyeme kuaso obeyebi. Menenan kanso enande ebusiano Christian edoyam yo ndi ebusiano penyin ndio na yerisi ebusiano penyin na oni ohe ankasa wushia no woka wonti buma na wototo niema yo dina ehu hia pa se yenya ebusiano penyin Mesra bebe enchipia mpenyin no obedua pe yema umbesu ya nefi ya ya mani enya mani a wo ya eche acha sima bese edianan ne wobi pa ndibo monyo pagbagram esino dime Obrafo no komafo odam runtumi damtia asase achempo nananum no yo ya ye nyina no na ye boa amane a ya tutu na saprahwe na nema bibi ya yira no ne aden ye hwe na ye nya siye e busiantanyin wo nya dia Efina, ye kwenge chini ye bani ye koni ye bana, ye ku anyaso, ane wiaso, na ye dia ye bribi. Intimu ama pedi na mumbo diyo. Ohime kwiaso ye madi, ayibi, na momi mpire wonye, sa ye pitenyi. Nana sana afuri, you for video to and the Yaka or my Nana from here, Nina no or war or children or here war. Audition ya intriwa. Audition wada. Audition abanachirewa. Audition amesa. Frame audition kunkun ekusia ohenwa. Ohena na opoku. So, o frame amasabia. If you am probi na nasa kwa mrafi. Ohena dum fi amprobi. Mede kofi ofosu. Amprobi ba. Kwesi aku. Ko bi edibia. Amprobi.
Ya boy hene na nanem ifi amamprobi. Wɔfrɛ me Akosua saa. Nana yɛ aboa hene na nanam mfi amamprobi. Mede oye. Nana yɛ aboa hene na kanso anam ifi amamprobi yɛ ntɛpɛ. Agua dubia. Amamprobi ne ba. Wɔfrɛ me Sata. Anakua so na nanem tirififia. Me ata kakra. Anakua so na nanem. Wɔfrɛ me Maame Afuafi. Ifi nana yɛ aboa hene fi. Tie kwaku ba ne. Kwadwo Sachi. Twafo hene fi. Mede Miss James Yeboa. Mifi Sachia Bia. Menena na bedi ako. Mede Letitia Sachia Bia kufu. Menena Bermane ukurapehin kwa kuchum. Moving you. If you are Monomodan. Yanuma Betama. Moving here. If you are Mamprobi. Monomodan. Yanuma Betama. Opesi ya yenkwa na kwore. Na samiri osuato yi. Aya kete. Na Betama kufi. Kete wa bi anu woda. Anu woda. Ya beto ye nanan anu besi samiri anu woda. Ente me ba mo cha mo fi. If you are Mamprobi. Monomodan. Yanuma Betama. Mo fi. If you are Mamprobi. Monomodan. Yanuma Betama. Yo, yada mase. Nidinde da Betama kofi, Betama kofi. Eskati you are better. Ena makachira osamiri kwa aya kete wa bi. Kunya ba bi plaza. Eso suto. Osuto na sese. Efu fason. Onu kwa aya kete wa. Yangani Mamprobi ma. Efi se, otena ho na na se. Adene ho, adene. Asase abunye sana ewu ne ahamonsa efi prekusu kop me predi munyina mbeje nsa pa ebi no nsu adami nse wo amra pansa nse bi nse wo ya nyansa apoboti abu nse wo oboada kansa nsu kwa mobeje bia nsu ofra oje bi epu abna beje nse o mpeni kofi kwadawroma jensa no mai odosu ya no do nsa benkum ba nsa beje nsa no ma una ukura sikan baako na enimu ne achi nyina atwa ye bi no mai ato ewo fidie mu ha amani bia te se woye won aye akọ court no so court si yansa me ne fufuru bi ne fufuru na na egusi ene yari yi yetiti abete na ne cha ne yeche wadawroma onye nsapa bi no na ne yayi enye krabehwe na enye kom na eyi mfa bibia amra na ewie na bibia amra na ewie na mfa bibia amra na ewie okwa pemfa ne ntamapa emfamfra bena kuya so beje sanom bena kuya so bia beje sanom ye fro ba kwa ne afre mu nyina onya adwe ne abegyina ha ne abekenka ma akoma akọ sebe ya bo ba ko dimpe ne afre mu na sebe aduasa moso yendai ena mo kwa peman epaw na no bo bia tiemu a otoso abien yeguso ya ebribia wie ena sebe aduasa ebirimu fa akwati kwan onipa a wo mfi ofidua mu ha wo so metran apampam wo produa mu ha obi antan obi na mom sebe aduasa ne wonnim ne de ayo odi wo so ya wo yaw ye nim no e wo fidua mu ha won a wo wa ha ofidua mu ga nyina ye mofra ye ko school ye hu wo ofidua ya na ofim na branti de ye nim no ofidua mu ha won akotam no nkrofo nsase nti wo so opese odi obisi so ye oten ene yare ye na busia panyini e wo ofidua mu ha wo mejira na chi wo fa sunsum hye ni mu wo twodum pa bi emfansi ni mu ye nyina na ye nibere obi wo kwaye ne tan sabi ye bewie pa o so won ne awon aye nyina no sabi aduasa ye hunu no won aye wo ma no kwatenten wo ma ne sika boma bibiara e o ye ne enye iman na ne ya yedu no enam no so na emeye kom na nya breo na okwapma mfa na somdwe yo so mpe na sabi oba betie no wakoka ano so kogina kwantimfi no wabe hono nsu no wabi sese gira no hono nsu ani so nipa ko wati kotoko wadawroma yetufu aha ye ne nsa gufa frem bayire na so nipa ko ne kan ho de ani so fia kwa mon fam se gadu fa won so It's happening.
Ohemia Sechiabia you ena ne ba ene obuo ena obuo ne ba ne ekuaso ba ne ekua amponsa ye kosua amponsa ne first born ena wofre no efima ena obewo ye mama obuo ye boa ne ba ene kwamena enti se wo hwa mfomso bi anim asepe yasa amoja Sechiabia elinketia ebusa pegini nana kwesi omnako mantem bunso ebusa pegini akoto odese incoming ana obobi atiemu a otoso ebien okape hini esini nanso oba befa kruwi amanita mapa efura asemi ofidie yim abusia no abusia no wodom abusia nim enede die yi esane se niam bi achianti nipa bi a wofi abonten abewurawura abusia yim na won na wokyere ne abusia yi atise woye nanso abusiafo no wo ho abusia doso ebi wo prochiri ebi wo Ghana ha ebi wo krom mia bebre ene ne dadua abusia no tena ase ehu se abusia no wo abusia pegini atosin enti na ne atise wokyere ne obedi wo anim ayo kandifo wokyere ne nso onye obi asabi aduasa oye obi tra keke ayo Ohemia Sechibia ne ba Sechiabia Ohemia Sechiabia ne ba kuaso na ne ba ne kuaso na Ohemia Sechibia na ne ba ene obuo na ne ba ene kuaso na ne ba ne ekosia amponsa ne first born ene efima na owo ye mame obuo yeboa na ne ba ene kwamena akufu enti se wo hwe se ne awon atoto ahene ne dia na nananom madaroma ene ne ayeye no ehobia ni asem ye ka sho soro ene asase anuonyam se ne na Sechiabia abusia erifa ne ntamapa de afura enti ene nana ufobi atiemo otoso abien incoming no kwapehene na chiba nipon otoso abien ne nua ne kwamena akufua ene ya pawo no wo Sechiabia abusia mu se won e pawo no obia pehene ohenewa obia pehene akosia ane ya ntiriwa ene ochirewa obia pehene ochirewa ene obia pehene buada ene obia pehene amesa mi apehene fo a wo pawo eye busia pehene eni yanwe ewo abusia yim enyame ochiame amigina ha eye wo mi apehene fo ana apawo se wo na bedi Sechiabia abusia mu ene ye de tumi nyina ba be hye wonsa na wo wi a wadi nse a kire nananom enti ene dadua yi na abusia Sechiabia abusia eni okwapemam ha dom atwa hiem na sora hene atim na foto san ewa ha many nyina na pehene eye
Ochame Kwesi Akufo owa ha na nanom aka nyina ono na epesie ana sanafori wasumoku apehene mfirisia bebre onimode e wa hemfi ho itili ayeye onimu akobi ahene ahemia ono so owa ha ono no ya akobi ahene odi meremegwa onya akobi ahemia ofimifi enti yo twafo nsianemu e wa ha nana ekeri bedi ako odoso owa ha bagini nyina atwa ahia ene wode side bia yi ade shawonsa wode shawonsa prekope obi adu obetuma gebio wona aba be yo kandifo ya hwehwe biribiara wo ne yebeje wo abusia ne ti a wo ne yebebisa wo fatu ba bia da na ma no kware e wo Ghana mam ha ene okuape mam ha ene ofidua mu ha enye no kware trudo obi afia bonten abewuram wanga ye dede nyina womfi ofidua mu ha wanga kasa bebre womfi ofidua mu ha awo Machi, Odaya, oh sorry. Samodaya, FAD, oh sorry. Now, you say, now, you Okoyekwa, Eva,
abusuapan Kwabena Ekufu menena ne Sechiabia menena ne Obuo menena ne Ekuyaso ene Ekosu Yamponsa Akradie Muse akradie akradie menena ne Aso Ekosu Ekuyaponsa Ekosu Yamponsa ena menena nso ne Efima ba ene Obuo Yeboa Obuo Yeboa our friend Georgina Auntie Georgie me ba ne me ntimi audition pe me fifia 100% na me 100% menena Efima me na ogware me ya bofra ogware ma ohim hwe me di gwan kogye ebonten na me tiem se mama ahwe asio na wo bai na wo be fa no wodin call tetekwahye no film intimate asi many last person we wi ase ohun menena Efima otiase iti fia de emi fia minuanem na tiwe minuanis minam na tiwe na minuan so ni nti no asema mode atom won meje atom meye nso masi nso meye masi nti medamase se wiemo enojo nsuto owiabo ma da na mo frɛ me meba bebusia nyina ahwehwɛ me mo frɛ ma meba adwuma yɛ de yɛn nim yɛ so yɛbɛyɛ matisi ho kafo ofiamano ne na dwumadi nti na wabedu ha na yɛpɛsɛ yɛde ne kyerɛ sɛ ɔnyɔ hɔho a sɛ biaduasa ofi baabi na wabɛfra yɛ ma na mmom ɔyɛ adwuma wɔ United States Bank ɔhɔ na ɔyɛ adwuma ɛyɛ dollars a wɔkyerɛkyerɛ wɔakyi ne din karo. Please can you mention all your full name to me? My name is Greta Marie Brotherton Akufu. Come. Friend me Odeshi Ekusi Ahinwa Amifi Sechiambia Ebusunim Amina ni ho ntimi gyina na nam se obia pahini ene ya kambom mini menuanom ya kambom ene ye de apaw ye nua berima eye Otin Ekufu Kobi Yesine abusua pahini eye nne memene dey nti enuanom ni nyina ye gye nato ye nyina ye nimu ye nuanom ye nyina ye nimu ye ma ye nyina ye nimu ye wofanum ye nyina ye nimu ye nenanom ti ne ye gye nato prekope se onye ye abusua pahini fineko nti ye nua Kwabra Otin Ekufu oni ye abusua pahini enne bibia ebehia yen ye bebisan awiamo nsuto danmo ti ebisan yesra hoden nkwatenten
ɛne nhyira na yɛde ma no adwuma ɔyɛ no ɔnyɛ n'animu fi na rekɔ yi biribi biara a ɔbɛsɔ mu ɛne nsika ahoɔden awurade ma no nni yaw da biara da ɔmo hu sɛ ne nenanom ahyɛ n'anuonyam ade a ɛyɛ wo de na ɛyɛ wo de na ɔde no adeɛ ɔde ne benkum na egye nti yɛagye na yɛasi no sɛ abusua panyin wɔ Sɛkyiambea abusua mu nti yɛgyina yɛn nenanom a akɔ nyinaa nan mu na yɛde no rekyerɛ ɛnnɛ da yi nti awurade nka ne ho ɛne me nuanom nyinaa awurade ma yɛn ahoɔden abusua no nyinaa ɔmo yɛnyina hɔ na aka ɛwɔ yɛn anim no ɛso yɛnim sɛ awurade ayɛ awie wabue kwan no so ama yɛn nti yɛde n'ase na yɛde ma awurade wɔ ne din mu amen mpanyinfo a wɔbɛka yɛn ho ɛna n'asono ahene ɔkoma mpanyinfo nyinaa yɛda wɔn ase wɔn nyinaa yɛda wɔn ase papapapapapa akokɔ bonkokuroko a yɛda wɔn ase awurade ma wɔn ahoɔden na wɔmfa ni yɛn akyi na n'aka wɔn a na ɛbɛsoa na wɔbɛboa yɛn ne yɛayɛ nti aseda nka wɔn na awurade ma wɔn ahoɔden nso biribi bia a wɔbɛyɛ yie wɔn ma wɔn kwa tententententententen wɔn mmerɛ nya nso koraa yɛ yɛreyɛ no wɔbɛhu ama wɔn mma na wɔn nenanom nyinaa hu yɛn ahensi a yɛresi nti biribiara bɛkɔ so dwoodwoodwoo wɔ awurade dim yɛda mo ase mo a mo ba nso yɛda mo ase yɛda kuropɔnfo nyinaa ase obi biara a ɔde ɔdɔ taa yɛn akyi adehye abusua biɛsa no nyinaa abie no nyinaa yɛde aseda ma wɔn awurade nka obi biara ho yɛda wɔn ase wɔ din amen.